meet child show na wo hwe tete obi ka tete obi kire e na wo hwe ene da foforo ya ba na de bi sesenchen na akwa aba mejo so nana ene de yenchere ho o se ne nana de nkomo se na ye de bitu ho na yeso ye de bitu ekotoko mu da chenchire me bisa ya enye bia ye dan aka kire wo mu bedi ka chia mo wa America mo hwe ye dwumadi magye atomo pa medamase Ghana for mo America saas no mo Germany titi mo Worcester America no eya oba bia fe na oba Joyce Urban say show you un fani agro kra ya da wase na yen hwe kasa bi ampen for taka se fia besia twawa ya chen abontenso de se fia besia twawa hwefo a hwe me kasa besia hwe ya small pebbles no stones ya wo for me first no se wo sifia yen cementim na yen fast cement fie yam enti wo rafie bo se fam ho no abesia yen dan ewo ho saa abesia yen mpanifo fa so de bu ebe ya na so mo de kan kasa yi se fia abesia twawa ya chen abontenso de na sempani ekakasa besia ekire sai be de amoyima mi rajas ifia abesia de twawa yasna bontini so de empanimfo mese de na amafo so o masuanya na nye nipa nyina bidiye de ayapo bo aba adwumam ebusuamu babedi ade na akokora bi abra pene japade na baaye na se mfa mobusua ho bra na wo se no afia bisia betimi atwawo de betwawo no dano wo na atwawo no na bakaze abusia ye atwami de em ya cha bontenso fo na ye beka ho asem Why if you are busy and a man nyina na mompai bobia asori fie senchire ni anwa wade hunu nti ubia mpese fie abesi abetwa no nanso mpanisi etufu fie no anti ani etufu abonten enye kwasi jai kwasi ya nya ya kan fia ka abre wade ne nsesa to wemfa enkwasi waye enkoyimu na monwi ode awoni nti asiye nti ubakoso aya ubaya ada fie ni pa baka wani muno ubaka se fie ni patao na ada fie ni pa baka wani muno na ye kan wani mbra ajade ya mefa na de mefa na de krono abawa fam na de mefa ajade mefa na abawa kwam ebasa edano ubusuani pa unua pa ade beba ba kan kire wo se akofa wu a chase sika na yase yehu na wo pese wo san se enya wa no efie nipa ba akwasi sasem ye ka kire o ena wantie ade a wo ye waye ni fie ya kana ni e kuna ye bomba o se na de aye pepa frenchi ma kotan bodu aho empani kasa eso ye pepa frenchi ma kotan bodu aho na yetu fufia ne Yesu ban brabia wo mu o ya pepa frenchi ma otambo du aho empani kasa pa o ye pepa frenchi obeti tambo du aho na Asante Kasa no ya esanse poto kasa no sei enti ye kanso obi atan kura na ya busudie ne nipa mu na no otetan pepa frenchi mu na ma etan abodu aho ya baba ho asem so baba. If you are busy at the tower, ya
Dana asem to wona kane se fiefo baba kan se akwasi di ontisa ye kura ye hunu bidda nanka sawa to wono obi kura enwene ho se se di fiefo di ni ho danse yi die ebi a enso bi na ato no ebi a na bibi ebi a na ho boni bi na ye ne sa masa ne bonti su ni paja onan a bia ni ho befi wo ise mpani se efiefo paja na ahwe so abonti su ni hunu utunum efie ni papaja na akosoro onami enu odaya ne do nan akofo soro ne wo twamu bia twamu a utunum no ohwe fie abesia de twa wa ya mama yenya ni ebi wo fie ya wadi mu ema yen kase akwasi de ese da bia sa ne yiri wa bona yenim ni busuani afu be kan se fie na wotimu nipa eta wunti ono ya kasa ma de enimu ya baka to so fie abesia twa wa ya sna bonten so de ai na ma fie fo de anu aka semu a ense se wo mo ka to so wa bonten enu nti medical ka josi etufu fie no anfa etufu abonten de wo ye na busuanim na yetu ho fo a wo fa no ebre bisu na ya ho dua broni na mo kan se wo due ho bo se wo de asem bia be kan kire wo bia enye se kwasi nyonkwan wo be ma pentokwa wo pemanso wo pewe o mi akenka nuaba we nyina guru wafuru mu a wafuru bedoa eda no be kan se ifi abesia etwawo ifi abesia ehon paninsem ewo ho medika ka kire mo dada se nyame ade bomu ne nipa ne moa nete ntina enipa yete moa kasa enipa nyame bo nipa ye frɛ no Adam no de homi guru mu ma ne beye krati asefo no be ma ne frɛ no se be ma wo kra ntina se wade agu kwampa so yetimi nsunsu aso bonni bankwala no asetina mu fia besia de twa wa ya na momi ehwe aboa bi wo wura mu ane hu pa nipa nyina asuro no akanfo na asantefo afiri mu na asantefo wa aboa bi afre no kotoko mukane bro kase pakopan eno na asante man utumfo tikoko so owie se obepa gurubi no de asia ekon ho kwai sedi nipa bepu akohwe na nipa mfa ya adwene nkokon so bi ono asante man beti agurubi a efre no Asante Kotoko omono na eduru memene da ne kwasi ada ne da bia yesi yebo edi ago kansi obi kase Kotoko ne has ena Olympics ne dwarfs ena dwarfs ne gapo anu ma ye keke kan nyina no Asante Kotoko de Kotoko no ebesi adie nyina no ya kokon ene de aguro yi besi gina ye ama Asante man eni wiase nyina hunu se Asante man wiye konko ofisa Asante adie ho na yenhwehwe se eni obia editu emanse kampentwa ebekosa biu lemum da yebeka Asante Kotoko no de obia ntu mirika no onko se de Kotoko no ni esitie efise Kotoko ofredom Kotoko nya nkura bi Kotoko eyo nkabomu ade
kotoko ohia adwenkyere kotoko otua na mompa kotoko Asante Kasa nananu modi kotoko ebeye kotoko no yasembintra aboa kotoko onu kwani ewira mu mua na sɛdeɛ ni sɛ sositie no ɛmoa ni nyinaa huhu deɛ na kotoko nso huhu ɔna ma yehunu agyan ɔna ma yehunu pia ɔna ma yehunu sɛ wodi adeɛ kora wo nipa ubetimi ewu kotoko a kotoko nananum se asante amantem yenum kokofu dwaben bekwai ensuta ene mampon ena asante biwa asema ameno wokan wagina sopem asante amantem oman no kura na asante man yakan ho abomu ani agi ehudie eye num kokofu dwaben bekwai ensuta ene mampon yani asante na aboa kotoko ne meta bi wo ho ye num na chiri nkase no ye wakasie maako num bi wo ho a se kotoko shawiran na osu obedi awu a obetimi atu meta no nkase na etuatua na chi na ese twobia no obetimi atu maako num na die betu obi ebefufi ebisa Asante Koko a ukum apem beba no eho ene firi ukum apem beba yenti aboa kotoko ya aboa ni huhu oye kofo na yana nanu muhunu se yadi efutu ya dwuma ya babu a yese yemfa do mumu nkosa no ya betitie mu no avu emusuanu ni ekona foku yese adontin ko na dontin de ndom ko yekon ya na yekenka mu no na yesote yese ya chidom fa dom basin na yakeka ne saadi ukuma pema anka wonim se wabre no anka wo wadi nkunim no obe ho ne lipa foforo eburu apem ne asaba eye kotokwa yaboa pokopan nyasa kotoko ono ne yeka no ho asemu yi asante amfa ya anto ye ho so kwa ye de ukuma apem baba nananum ko sa ye kuin na fe die akire se entim jakari ni asante ntokwa ekun ye na asante ma de ye hunu eni ase eni na ye hu ayi ti saboa kotoko firi se ukuma apem baba nti ye be ka boa kotoko no ho asem ene ne ho mpani nsem anti e ma nananum de kotoko eya kanfo ya gudie kase e wo ye mai mu ya Asante mu a se yedi agro na lipa firi miamia ne wiase afa na nyina enim Asante Kotoko ye be ka kotoko no ho asem na obohu se di ositie nana ebusu chilem ebia na ohwe ya kasa bia ye kan se fia besi atwa chan abonte so de no nana se ere no guso o chilem no saa kasa no ene kotoko no nsem no ena enam o chire kotoko de no mu no
a porcupine story no the enti kotokonya emblem a porcupine no the enti Asante man use porcupine as an emblem no ene na wo chire mu no na wa chire ma ba wie the enti nya kasa bi se fie abosia twawa e chen abonte so de nti gusu metie me da se fie abosia de twawa ya cha abonte so de enu ana me ne mo kan se aboa kotoko no a yede ne dini to Asante Kotoko so no Asante man ya amfa nto so kwa bi se ye na nanum no mu ni mode no mu ni mo ko no mu ni mo ko na ni e kokon so ani edi nkunimdie ba enti nananum fa aboa kotoko se de be ya hyanso de na fa ye de atiago kansie kase a ya ne danchira kon no achi no yanko ekun biu enti aboa kotoko no ho asem na me be kan na se be ya mo ate ase enti na me do ko ho kotoko ya aboa wo wiram ne ho dene onya aboa le megidi se dasani ubotimi de Sika etwa kotoko pa chiri bremu no pa ne betimi etwa da wezen ka se egu na chire no enum bi wo mu a ete se da de wiramfo na chiri nka se enum bi wo mu ebra da sania to kotoko tuo tei aboa bi jata pese wo chire kotoko si bo pese wo chire kotoko aboa bi a wo susu se wo hia kotoko no pese wo chine wie kotoko ma ho kwai enti ni wo di atumi sem ye pa wo kwai ase every say wo bi alim de ode ye kotoko a na beye ne ya ojeje no otunutuo na ofe na se aboba na bin ni video na se nani abiri a o ba no kan tirisi fom a kase no tuba ko ebetimi afuri ha akobe park kase a eda na nani mu yi ewo nipa ewo yemu ebepie akire na o maako num na ba ko bi obutu bi etu ya na foforo aba etufuri wa no na foforo pie na nem enti se otunum ni nyina wia jesa adeche enu betimi ato de afufure no ontimi nsa anto biu esa kotoko ahoden na kase semunti no odi tumi sem wo wira mu muadoma yaka nyina so wura die tumi sem papa kase sem wo numu nsuro bia kotoko asem na aga kan ena se woto na agyan ase ne pia no ba kokora wo wa so obewu die tumi sem ti wone kotoko awo ne mano ni na yonkofo di agro ne sanse isuru o maami isuru o papa nti isuru ni ba na kotoko ba no na suodin asuodin ye kasa obi asuodin na ye kotoko ba adie yesi antotunu basa ekundu so ane eto na wotun sesi ene se otu wie ne se obi tutu egbo wa wokura bede ananso obi pa abo obi peso wo che wa bede na wakon age wo wo mu nyina kotoko maame no papa etu kotoko bafo no fa nya adwuma no fa nya adwuma wo ti dakuru bi na kotoko ye boni wo o maame no papa nsem akole na so den dodo enu obefia ebetwi na so pa ma wa hunu se de enane ejatu akola afo sutwi bia dina de makotoko bia na ebe ye ne de bema no o maame no papa bo oponu wie no eni bre ene se kotoko ba na ronkofo di nachi
esono kotoko na esono apese na omo ba na apese kan ho kotoko kan ho emo aduma nyina kan ho se ntimpani se ukoda kotoko ka na se wanto na ushi apese ada ne ka omu fure busua kuro mfiri se wo mu nyina nkasa ekro enkasa ekro enu wo mo de ye adwuma edi kotoko ba aye bone wo maame no papa nsam o papa no maame aye adwun se e betwe kotoko aso na kotoko ba fie no one na yonkofo nso ene bae kotoko pie fia na o maame no papa ka je se kotoko waso oden etu fufia wanfa anya dwuma wanfa futuelu bia anya dwuma yedi ye fia besia wo dia wo ya enya no ene e be ka kire wo ye kan na se wanfa kina akoye bone wa bontena ye medi hu dance papa bia le wo ye ni fie no di pia bontena e ba bontena e be kan e fia besia fia besia nti kotoko ni na yonkofo no abeduru o maame eno o papa nim amo mu bibia di o mu didi agura na kotoko papa fure kotoko ba se bra ba no ka che maame ni se ka kotoko to ayiya mala furu wi asoro me fane nka se enu gu fom na so ne nsane na kotoko ni amo ho a wo di no fia no ya hwani antia no de bakwa bontene wa bra ya nim begu ase enti kotoko papa fa ba no wodi twia kotoko yam no obi anso nim se apesa na kotoko no ne yam sa anka se no ebi ni ho ne yam enka se na wono ho gengran na nti utwa ne sika ye nyeye obona de ye nyeye no ebi fu wo ne boso sa besi na ase be ma ebe kan se ne hwa so ana oba ya kan se ne twe ho nwini ho na oni mete enso wo ho e kan mete anka se ne etuetu akotokwachi e kan numnu ho no anasa pese enka se no na nanan mo frɛ no mete kan kotokotwa ya no twia ne yemma sa ne bro mu ja kotoko ba no osu ya na yonkofo no bia patana kotoko antie hwane ma woni yemama wono atini nsunum watin kan se wo papa no maame atia no na ba bia ha ne se ayonkofo nanimu a o maame no papa etia wo mu ebisa yonkofo no huna dia obetim dia ye kotoko a ebeye ne ya na ye basra ya danfo o maame akana to ya o papa twa ne yamu ma de na se kotoko be su dia se no no so ne hu ba bi wo ho a ye de ade kan atimi ye ne ya efiri wo no nya mo adoma nyina ne besuru kotoko na kotoko ba nya quality team na oni ayonkofo kono no mu bi sanse kotoko enti e maka kra bi a wo maame eno papa bo wei enti na wusu sei kotoko pepo anim ni nkodi agro enna kotoko ba no ka kira ayonkofo ne se nya ma ne papa ne maame abono na ye ne ya ano di anya ne yewe ma na ya abono no di anya ne ya lemu mama yonkofo a menimu di agura medimu so atumi sem ni nyina mo hunu se me ho ba bi wo ho aye di ade bo aya na ye me ya me papa ni maame na akire masie no na kotoko ba na kan se fi abesia twawa yasna bontin so de baba midase mamenta fone kakra na de besese lege se kotoko ba no kame ye se opa kire se opapa na maame ama na dapa dadi ade odi asie kokuo mu no ade obi anim no se aboa kotoko ne yemu no kase bi enu ho enti se
bre na so to me boho tuo dia ana out me kan to aye boho dia obohu ana se obayare no na obi enim ba de fie nipa o maame no papa na kire efie nipa kire na kire akwan maame ni papa onini ne se ama bontin sofu hu se na se wo na mo kwa se de ade agbo yom sesia onya dom na chidie eden meten wo ho nkase no ho ntie bo sikan twetwekra entwa onya hantan no munu saa na ode sikan ne bo na ni yam ne de so de aba anase tuo bo ho a etiminya no ede na hu ye ayo maame ne papa na ma na ede na to so ya hu ze Asante Kotoko ma woni yemu a Asante Kotoko ma woni yemu ebetimi no na Kotoko ba bra na sotwe achi na okono na yonkofu bi sanse na wusu bebrebe se de wakase ye ne wakuku duro sitie na opa o si da bi o me ma me de o yefi abesia me ma me le nim machi wade me maame le nim dia me mpe me maame ena betimi yakumi onu no betimi yashira me onu no betimi adome me le su ame su bibia anya me ya se me maame amamo hu se me ho ba bi wo ho a ye de ade ebo a abaye me ya obi ya bai 40 abusuamu aduro nche no zanti ya kan bayi asemo na kan kase enti dia wonti ase na ne hyebre bibi jeje no edi tiri ko hyeba bi na se duro no ya brebre na se chiwo maame o kan se me ba na nka wo yedi wo na ni mo ne ma gine nsam sade me nam de grace ni yemu a wonum nsa yake kanisa wia na de nam no so ma aduro no chi wo maame no maka se ndi se fi abosia nso etwa wa ya sei cha bonten so de me be kwa bonten ma obi a sansan kroma bi a chi mawe ena metifie so a me maame o de mba asase so abachi mawe dia eni fi abosia etwa wa ya efie ni paso obedu nya ya efie ni paso obaye wasan ya enkosi da bay eni fi abesia bija yi santi enyan kwala anko nyampanimfo nko se panini na mufie yam adu ho na se opatri na se ofie ase a ni sire mu ne bebu sane na mu ne bebu ya kan se fiawe hase de enye panimu afia ase wo fie yam kum leli pa nyina ho enye ebane sa ebia ne fi abesia hunhum bi ewo ho ono na apaja wo na ahwe soro ama bontin sofo ehwe oto nananu si fi abesia betwa wa fi abesia no nye Kotoko no ne yede no ya henso de na amamo yesi so ya ye bubo wo ne namu a ye hunu de ye koyi ya mafie nipa bi mfana no nto ye so nseye wa bra ye nseye nese ye bese nese ye nyanse ye futuo etu ye fufia ya ye mfa nese asem tu abontene nso a efiefo abako age ye sefiefo anko anye ye de a ene ne fiefo beba ba ye fi abesia obeba ba kanto de abontene so fo kan so ne dano ne be yo ya se ntimi nua pa se me ye kromfo wo fie kura na abontene na wo be yi miama
Penisi fi abosia betwa wa eya esna bonten so de medam ase nana akyerem de nti enya kasa bese fi abosia etwa wa eya echen abonten so de Kotoko na woni ne se akyere de betimi no eye fie nipa na kyere ye o nya abonten so ni Kotoko maame ne papa amye hu ni weakness bebi a obo ebe ka no ama sese ye mo ni nyina mo adoma nyina hu sese Kotoko enye dom bebi a obo ne be ka no ene yam efie nipa ene me hu yenti fie be se twa echa bonte so de no sa na kire meet child show na ohe me ko break up me ba na ba mi atika se bia ye kan se sika ye dokoto onya bia ese sika duro sika kuro ye wanya bia so wa mobra sika eye dokoto na ba be kirem me ko break up sika eye dokoto meet child show na ohe subscribe, just click on the subscribe button, like this video and share now of friends and family enye benhwe sika eye dokoto ampa onya bia ese sika duro Charles nye sika sisi sika tam sika pudu sisi kese sika duro nanu ya ni enim no fo he no fa ya monye sika bebrebe sei manya bisu kese ma mobra koshini abusuemu koshini pa sansani abusuemu sansani koshini ade sika manya bi ti ma mobra me ko nya bisu ya simi makoji sika duro makumi nua baji sika duro makumi wafase makumi nua makumi maame mehu banfo a mehu sikani ne maame ye banfo da mehu sikani a maame ye banfo da na yabo maame baye da ohiani bia maame ye banfo sika dokoto na saa kasai abakwasem be na wo ho ede asem bi anase atesem be na wo ho a ibetumi de biato ekotoko na ye de abobra tete obi ka tete obi kire dwomadi na wo meet child show so a wo hwe no subscribe, like and share nana be kasa Edase empenna ka se sika ye dokoto unyo bia so akoji sika duro ehia wa akofini sansani ode so di paboni ni di ekura bi ni wiase ye ni paboni ni na wo ye wede de ana me hu se tro kunun kura na hia fo wo obi a waka tro kunun e bible no se anka hia ni hu asem no na wanken kai o kai ko duru ba bia no o kan mebusam ne ya kadua gbasem obi si ye modua wo bible mu boa e bodua bible abodua munkin ka ho na mu heni ye munkin ka na mu ye he mebusam tro kunun nyina ho na me de me kwasore ne de ye adwuma ya na ye me de ze mebusam itredu no njichemu aduo no asefe de obakasa tiane nane naja bia no ne kania bedum wosum kabi mu mebusam na ekawo wasi de obakasa tiane ja anasa ne na ne kania bedum wosum kabi mu ohunu kwa biu ohunu kwa biu na henu woko ehin ena woko Mr. Charles de wo kan eni de wo bisai sika de enim sai dokoto unye bi akwaji sika duro ehia wa mobra na enye sika nyina na ebrepe ya wodi woni buafo no abiri ni moja ni na waye dwumaden ne nyame afa na dwumaden ho ahia no otimba ye wodefo obi wo ho a woni buafo bia wo ba bia siso no hu se na chiri nya na nimu nya ajanya na ajanso ne endi dia ka ne se
Already na young for ni or my for ya yenfe. Nko wonu so bi ye. Nanso wo ma mi bi o papa ni bi o de ta na chi. Na kwala na sini ntumrem. Ni ntumrem. Na waye adwuma na nyame ahira no. Chokuru obi si ajama ba sori bedidi ne hira mi ansan no wasimi wi hira no nyina asa. Ko na ebo mba bi a obeduru bi akentene ho na ahye ho na nyame be hira wo. Wow. Na Eden me kase nyedina na meboa sika ho asem na ye kan no wende enipa kra nyina ko hye sika mu tro kronkron no so akama yate asofo na ye kan wo yate se tro kronkron se boni nyina hini baba abegina sika peso santi na kola nye sika o se pen na aboa pani nim brabo anzo papa tete nkontomre ma wudi okwa bayiro ma bayire nkase sunsuano wabre ansane na waduru na kola nye sika o se pen na aboa le nyankopon de minim ni se nyankopon so obehira wa nim so wataade atete nyame se nyame du hira e wataade a yehemu e wontuma yefura mu dia ene na amafo na nka mbako so ahemam na nyankopon wa nye nipa sa wa nye nipa se sika so ene ye befa nyankwa na emu adumi sika me nipa se boni nyina hini e baba be wie sika pa so na mudi amumi hwedie na wi ase ko nipa nyina na bobransa na ya sika obi si so aka esa fe nu okoya ba adwuma onyamfie aduonu okoya ba adwuma kopimfie aduosi obeko pension no wanya yonko obi di ne ho abọ no ode ne ho bọ no wose nka yetwa ni pati ko ya nka kina nko ane ye de daka mu na wane na ya adwene no wakotwa ni pati ade ebe ntira sika obi so mmere kura no wanye sika mpanisi ya wutu siyesu a wonchere tentini yo obi mmere kura no wanyeska obi si wande abekada kura mena wu kura nyame basharu ho animunyam obedi da ansa no wawu enti boni nyina hini abegina sikafe na nyankopon bo hina kana manfa ampaboa enti se nyame so obamu wadi ya bretie bi mu no hyane ho animunyam ni ehunu sedi nyame ne kase yo ene na meni wote na me ba kan were husem bi a kirewo oba bia ni asasi so ha sesei ya kai ma wa ha ebenya mienu senu kunu ye ko winsani no sori ode dan krofo abeso ona oba na etitini mo wire mu hwe no ene ma abewi ase nyina abeka se odo ye jimifo ya boa obi e bobra na be ma ko winsani we wudi na chi ede na abenya nyankopon se nyankopon obo ade no o se de obema no hu so obi obebre na se na de obebre ne ho ase no so obema no so na mumenhwe awere hosam ni se be ma ko winsani bi a watu nsanwe onu kuruti abrochi odi ne ko onu ne ko enya sa na no otiu ena bibi ha no obako odi hunu ni bi wa na ze adi bisafo bi wa ko hwe wukunuti se ye fie ade se ye moja mu yade no apadura ye no osi wukunu di ansanti onkasa no ho na papa die adane danka boy abitwafo twaba eno osori ahomati no num
betwani no kura ma no atete nsa na wie esan so ote abasu nti wasua benitwa ebi kura betwani no beba no no atwa be na wie asa de na potesi a wo no ana sigya so betwani no beba no na ensa kakra a obanum nti na akwayi obi adwuma betwani so ntua ne ka o man we firi se ensa fu kura ma obanum ne nipa ne adwemboni nti wonnwene no ho se wo fa na ba de kura enkadwuma aye ne dako no obetua ne kasai wo kufia ne nsahunu ne guni yam na betwani no no wagya ne kwae na yiri nso ni kapreba oban nso kwa ngonomote no odi kodwo udwa na maame no beba na dwobe no nwotwe na wabayɛ duane kakra nanka wo peni kunu sɛdeɛ nyame bɛyɛ na no ayɛ no ebra no woni mu nsa no ma na mene ne te no de na mene ni hawo ele mo hwɛ de wiase adane akoduro bi begya ba me akwantimfia me na wu na nipa be bɔ me adwo ma no dini sɛ bigya ba ma no nti na watu nsa hwɛ mene na te no wo hwɛ ase so wo no mu nsa so woni bi kura matena no ho kopim se mehunu die mehunu bisana maame no de ne wira hye gidie ni ani daso ni awurade mu se nyame betimi aye no oba ne mpa ebo nyina nze se yefie nipa na aye no se yehuhu fi bi a wonyi mfiri ne so na be ma no wone no ho na oba na bompa ye ni bia afi bompa ye na che na so wantwa so adu abo nyina timbam oba ne se wonka be ma na se biu na no wo mu wonkwala nketenkete maame no kotan aba ko pe bibi aba be ya duane nkwala na die na papa na ti anopa be so nyame am oba ne be firi dwom aba na dwo no nwotwe na ba ya duane nyina wi asa de bi asi be ma no na be ma ne mai tete wo ba no na we na da kura wo mu wo fie na papa no fa na Sika iko abeso no kwa abeso na maame no nso ko tete ahaba no wo koton no ewia be dumienu ko donku bremu se ya omuma wo mani so anu omahu se papa bi so boto kakraka bi angola boto ye de shaburi niema ma oba de hu fifire ko wensani no ne na yire da no kai wasuasi wo kwala di mirika ba fie papa na apa wan o se me ba mo papa ho na mo maame wo se maame ko dwa wo beba sesi ya o mo se wo beba ayesa na dwo na mo papa wo se ho papa de so sori ya no kwa basu nti papa kura de o kwa yehu no nkwala no o maame no ama nkwala bu papa na nim ti ase o mpadwuma nanso se na nyame ahyira no na nyame nkra bia mu no na wolim sesa na je sapani no ba ya ansa na wadiye mit chao show na mo hwe metafro pani da bisa se anu kakra na eka danka boy obi okwa abeso a okwobo betwani no otetensa no no opeja odije ba no otetensa no akatechu no de ba na yehwe egu ankrenum ne ya noa na yelo sensa ne emu no wawi apegba mo wanom pe bi enim yentwa oka o nti maami kunu sebe we danka boy ono wakongro mo obana boto bi ekuta na oba meet chow show nana beto us we ni ma ya kan nyina ne betwani ne ti abaso maami no nso kodwa ndi nkwala no abeto wo no se mema amse papa no se zuma menum na ahwe nipa hu fifire tini se saw umani shu tena se ahumi ya no fran kwala no se dia matena se atena maami no papa ko abeso no nyama na maami no nso okodwa no nyama yi se wo papa ba ya mon kan kire ne se meni afire mi ohia mo ba kan bro ho sei poverty na a poor person mo meni afire mi ohia mo papa wa mon kan kire se meni no betena na meni ma me de
Everton natana mesunu wo Angola botonu mu amedi abesi wo no meko mesamba enti ya won kura ni yie mame kwara ndi omuti ya senkra na ade ama omu na kredidididi ade nyamba ya danu mpodi sanche ena mame no firi edwaba wo ba ba na dwoba no nso no wo twa no kura de wan ho mo kwana no oya aduane ankwara anya bidiwie ya abrewa pensu adware nonko akowura ne dem eno ode bubu tete ho bubu no na ya de ankande dua abana na yu ankande dua so ne dwan a obo a babi wo mfitafita na no musina ya bepe bibi te sepra yudua ne de awurawura ne saa kosi wudi jaso ba kuma ehemu ade ba chinenumi kande duaba nanan mo kania kase pa ne yededa ma mene di ko wura de mo ara kata so apropro so no de brenti wa pe ba bia da no hese boton twiro no bi san kwalanze mude munya bia ndumi ya mo me ko edwan hwan na ba ha wade boto ya ba twiro wose ha maame papa bi ne wo fie wi anu oba se ye frenu hia wona kan nipa no wani mogu ase wona ba won chan a nipa mfa onye wi ase bibia wona de boto tintini we ya ba twiri anu wonu kwana na su no maami na na hu fifiri waso wade be japapa na o kwaba no ni papa betna ewu ye fia ha ti wose papa ba yen kan kire no maami se olu wo hia da bre na adwene nye mboa wa bodam wo hia no oni ba bia so okode hia ya nipa ya ni mogu ase wo kromu ayetie wo hia no amusa ni abetana na ne se ne ye bebo da jani anante modi amose ba mo nkan kire no so waji wo hia boto ehwiri fie ha meja awade akọ ye kan chela papa ya brusi sram ondo ba anhwe ba bia akura no ndi okoda pam ade akyin anopa upie na boto no twere ne kwa no se na boto mu ma me ko dwa no wode ba na boto we die ne wo mu ade ene nkwara nze papa da bi onu a wokọ abeso no papa bi ba o se yefire no ohia se wona ama unya bi hwe school se wona ma kanwa na wo ho atete no se wona kanwa no ani mogu ase wo nipa nyina mu no wo so oba be no atena na ene boto no ya fa twere dem maame ni pie anu aso se wuji wo hia boto ehwiri fie ha me ja ho akọ die wo hia ye duro ya wo hia na musa ni abetena ne be bobra bai papa na ankasa okọ abeso a wo bedu anadwo no obe se boto antwo anu asi dabi imu hia me ne so hia so ne me betena oba asem nyobi ana me man bi adie manya papa no twen boto na ase ne dem kurukuru kwa odi akotwiri na naafo ba bi kura se ne woni hwiwum maame ne da sori ya ohia boto twiri ne dem ana okra papa ne se me de awade ne de baso ha oba no weja papa no ho weja wa ehia ye nya die bedie wo ko pesika ni afa ne ronko na nko am ye sika ba ko ma hia na wono wagu ya ni mu asese nu asa akwaje mi de mi nware oba no ko enkwale sori ehu fin na papa yi sori oni na mabaso be mfie du achi ni wo hia mai la ko papa ne de sori anopa na ba obekoso onyina wu enti wadade mu odwene di opi obefa opaja la ni na boto no twere ho ozia na boto we nkwale di ma me twiri via we na ma me yiri kura ja me no we hia so wo kwa ba me atanka me yiri kokura we hia bra ni ntena na nka maninka wa wo ma ni paja ebe no tena no we nya wade oja aka me kwa ko hwe hia boto no ade kura wo mu anti wode abatwiri abemfie du a o me fa ne boto papa fa sikantia so ahoma e de anwene boto ya no oti ya ne de koko boto asa ani akata de wo mu yi koko boto no na
sika pa na ya hyehyɛ no Angola bɔtɔ no ɛma ɛna twiri papa hia ni dem ohia nso so wone ne betena amurumu wone de ma besosam kɔ no efiri na adwene mu firi sɛ wahunu sika ɛne ɛmɛda ma de ahye so wɔ baawi nso agya me kwaka me nkwale nso wɔ maame aka gyom so ohia bɔtɔ obi amfa no ho nkanda ɛna behia kwala bi a endi afiro edi ba bosomi na obi ama ɛna papa nsi a ne sika mi de bi kɔbɔ bra na sɛ mfa so ba so a ohia ba anya no anse usika na wo de ba twere ha na enie medium de bi abɔ bra nti usika ni eje wade me de sika bi bɔ bra efiri wo no dana no na papa na ni so aba fam hunu sika wodna ba afi ukukurum bayum so firi kwa prete ofiri akwa duro akutua se no ha waba awum so oye ma wadawro ma sebayi amama sa ase na me bosisi bi wa ha aha na school wo aha na libie wo aha na nigye wo na minsi dan wo oye man wasasi so ha oye man se he nsamanfo se ye pedodo onte sate asefo ahinkwa monfa ne ko tete de na nye obi ne kotwa asasi ahinkwa ye se ko chemba bi no mo ne mfa dansi ni de nipa na chichiri kuro enti o ma ko kire ne baabi papa ya ko twa anwi wo akoto cement wo twa brogo be se mpembe num sifia wani bofie no so ahu se wodefo bi na sifie no ni nyina no wo ba no wo kwa no aye no ho se wabo enti ni ma no hunu se o mu papa da so no munsa obobra wo ye ma pie ku bi asase so awie pe fone mani nyina da ko no se nya kura ya se na mo betena mo ma me so hie enti wo nwa me a me de mo kufiri akutu ase de mo fura kwa duro me de mo ko jesi kuru mu ha me de mo ko tena wo ye ma pie ku bi nchai ho ena suku wo ho na ni bi wo na mo akobobra na daachi mo afreme kwala di olimdie ne sori ye na se propura ho na edware yi tade akura binim ye kan na papa na sifie na siesie fie no ene ne dan mu ni baabi obeda nyina nti ode nkwala ne baaye na oyi sapo samina obi abolo ba ne dia odi yo ho wi oyi tade gu so bia mfa bi hye mo hwe de kroma fo aye ho ene na ma oye ma kroma de mfo ye ho basabasa nante a obi abetna ha wani ante no wani amienu na nya wum so a nti obi amfa be nkwala yi hyehyɛ ntade me kan na papa na di ka pam wo musuku atade dada ade chinye ode nkwala no ko school na nkwala ko school no mko hunu nipa dodo e wo school mu ho ne agro ball mirika ni ade no mutie akura mirika tuo mbani wozo tena akura ase chene se we nyimi ase ne pro nkwala yu ba e o mani agyewu afi sukuru akwala bi ampesu obetumu enam so na papa ne ma no wo ma be ye ni ntini ni akuni wo ma be hunu mu ma be sua nwuma na maame no koye no ntwa nani emehwe se nkwala ne tena bre mu ti sei efiri se yedu ohia de ne boto abetwere woni okunu de wo mu awira hosem kwala ni wo school na mo ye adwuma na da ko na papa nsi da bi maami so obra me ho ni o hia na be pam no a enka wono ana na kodwa o ma bibi de masa ma ko we na so oba no se wo te ho kwa masa ma ko fa no na wa be di wo hia ho mfa so obi na abre me ho o ene da mani be ma be no oba o firi na chi ko bodwa ya na oba no se ma pesi kanye bi na be di bi papa ne sa akoka woni ne yirasem na da maame ne ba ne nkwala ne ni onu obi so om se ne nkwala no wona
papa nzo so uja ye ho ai wede ma wo madam fu bi so penkwara ni atanti ma se sankwara ni nyina ko na oye ma fi oku bi awum so hiri kurum ho le fie bi ankwara na nya timu na se wani ense ka kire ma me so ko winsan ni wo sori a o ti abeso wo han na ni no awum so a we what's you Wana papa nka jense china no pa bobo ahuna memfa nkochire nkwala me nkochire odi nkwala no e ma de mbaka se bikura maton nkwala na di obe sori ano pa pe bibi omudi ye na papa no olumunsa na ni so da ho na omu no di nkomo no ena papa no ka chense yenko na me nkochiro de nkwala no no de wonu si mu a twira mu du awum so a papa ndi na kochiro ye man maami na me wa no ohia nti ozu ohia de no boto abatwire me da mu nti oja me no ene mo papa ya koduro awum so odama me na kochire kurobu a oya ma pia kovi edi na besi yekobe kaba mit cha show na wo hwe na go switch na papa na hie ne wonye sika akwa okosi dansi ayom so yi dire na ojare na saba ohie nti obeja aware wa saba de ne bewe kosi san ni tie ma ne se wade ne chia woye man wie no na se papa ndi ne kwalifi a wasi enim na wo ko no an kan kire ma me ne se eye ni fi kan kire oba ne se nipa me ne tie ru watu kwan no ko de ne safu anyina jame ntimi enko ne enko fe ba bia nkwala ne tie mu ko dufu ne nkwala no nyina ko school an chana school for point tete wa ni akwa no pa ne awia no apon du mienu kwala ni dimirika befie omo papa siesie omo achi bibi omu nyane kwa ne kwala na ni agi school nti nkwala no befie no anu omu hunu so omo maame wo ho no omu dimirika mama ni na ohwe ne manu di na ohwe be ma no enu wasi na wo hwan ne wonde wapɛ ne ho anya wono wo pu obi di ni wira hye ni mu a wo ko winsani ti se wa tete abeso ena me ba yi enu nti kura na ma won kwa abeso na wo sabiri wuda ha wo bi fie sei na onipa ko no abie da wi o si wo ha ni eji enan aha ni edware shawa bibia wom na papa yi ABS ni yire so no dware na ahwehwe wo bura da mu ene bo kakraka wa totontoma nyina se fie wira se won fama no maami fa no ho kiri na fe wo hwe no ho ne ahwehwe mu no maami ni bisa papa ne se na se fie wira ba na so wo bachiye ne a edi asem ne e beka ho na papa no kan kire se hwe efie wira ne ho efie wira ne me ema musuro hia ema mo ne me mate na sam to me ma ne modwane agyaye bra na me wi nsan no antumi ho na mo so ko di hunu ni bi wa na odi bisafu bi ho akohwehwem ti so abisa to majeje mu o hia boto no de batwere ho no me da sori anopa mi ni baabi ko mu ko fewu hia botol mi ko ne sikan ko emu kakra me poni se me de bebo bra na so hia ba no obachi matum kura ma yebi ama me ma eni sika atwe e boto na ohia de ba ne kakra ka ne tentene na atwiri wo ni nyina ye sika sika na maame na nyia nie na wone ne ko ye man ho no ye man kire ni mu se ye no kure papa wa bre ofnamu ye na se me ko fe me kwa ibritu no sakronfo ma mu ayi twamu nua no bi wi abi no ye na ko tu papa ya na asem ye me yanti da me hu se wo so wo pafisa ase no me de che no
ampa nso ni ampa wa ye japade sombo enti fie ni japade ni nyina ye okunu dia nyi obi na ma ne beye yo nyi obi ne kotu nufo ono ani nim die ni nyansa mu ha ho ena maame no ka kire ne kunu se mi wura se sika ye dokoto se sika ye timinya ne kwa timbeto kwa nu asesabi ade awani na so onso setimika we na msi we hia no kro so obeba da be wo se ni obeba wa amana mi wu asem ko maame no betena wade ase ni kunu ji wo mo ani bo obra ye we kire se asem tu kunu ne se hia na nse so ja na kwantimfi ba bi basa enu ntimpanifo de ye kasa panifo de ye kasa ekan sika ye dokoto hia wa yoko huni sansani wa mobra sɛdeɛ sika bɛyɛ nipa ne nipa setenemu ɛna maka ho bi a kyerɛ wo ɔyɛ ɔbaa na ne okunu te ne sɛ ahokyere nti bibia si a ayɛ afaji wani hwɛ soro wate ayɛ abompae pama no wate na nyankopɔn ne nim de ɛyɛ ɛno ɔyɛ manema ana yɛ da wase so wa kyerɛ sɛ sika yɛ dɔkɔtoɔ sika timbeto kwam sika yɛ nya ebina papa ya no ya danka boy o tetensen ekope jaba me no nsen ibi na ato no kwan mi ne yere no egina ohia so jaya ware efe be ma si fia wasa ye de aba na na da wase na ogusu kasa na obi be message em say me producer crampo be dey dance yesi me musa say akamamu we dey sima be mi nsan sima be mi nsan me ko ha me ntoma sima be sima mi nsan pe yesi me musa say akamamu se ba didia akunya bia ye de ma ofase ko se ni pane bisa me se wato mpopo ye se akunya bia ye de mamba eye akunya so hene kunya nyene ye de ma ofase e de nyene na ye de ma emma e no kresa e ba didia akamama etesen me da sipi adidi ho asem a wo kan so e wase adidi e fahimi ho e wase debuma mu so asante manye se ya adwene ye nananu mu adwene na na enye ene ma ye de ekodi wo faase ade na wo faase bedi ade ne ye po ma every tentre de nyina atwum ni antwi ni ko bia manfi no mo bre so ba nyina no na yensu ye di agade ne so asante fo ne yensu nyina ye di agade o we say agade di no fra Abraham no mo bre so tro kunukunu mu no no bi awu a no ofese wodi na chiri beja ne baba ma ne mfa ya chiri nyama na mfa ya chiri nyama so na asante abenwa ofura yintu unya da ye de obeso a chiri mpomponsuo no dibi mamu a yintu ninyina so obehwe na waye de se woye de nkoso yi die promprom ye beba sante ena wa manhene enu wachitafo no ehwehwe se obeye ayesau na tetenu de na nyina di emade o papa wua no akodi papa de o maame ne bewua na ema na fa wo mo maame ade se de ye no na ye ne sa pepe na ohe bi be fa Asante abenwa o fa Asante abenwa na nche emeka eto no
kato no se dabi men fama manimu wiase wa Asante abenwa Asante man ya hyemani munyam kase ti se ye de na mehwema manimu gu ase men pene o ka kire na yire se o mani mfa nkwala ni bi nkosi awowa kosika no na o mfa besi ntu Asante ma ka na ka no tia obekwa akọje nkwala no oba ne se wo ba wade na busua se suwo nyade a onfa mbrafie e ka ba ba e manfa oba no so we se na japade ene ne ma ode e be kofie wu be wu am ye di wade e be frɛ wo mu se wo hene ba na odi ne ko sika no na se da kyen akodwa to na se ye to ba kodi a ni afa hwan me de empene na fi eye tinema o hene no oye na adwene se obekoni nuaba ho akosua kire no kwani osi nuaba ma wo hene nyankwada na dai osi nuaba de atumi ni o e ka na ya minu banimu ya gu ase wa Asante mem aka kire mi de so ma mi fa nkwala ni bi nkosika no nanka me nkope sika metu Asante ma ka nanka ya de ho oba na se yesu nyade on family fie ntini ba de on fama me nso anum gu ase na ya to me na se fadie no wu dia na na fanyina mo wu omi aba si o mi aba ma misira ko akoma to ye mu ate amu akoma ntu enso se die ka wu be wu ama bedi wade no sa na nka me nso me mai be ko akodi wo mo papa de wo mu kuro wo mu papa kuro mu na ko hunu akonta so ma kwa ya nkwala no dodo bi ade sika no a ebi ya wanimu mu ase no abefa wo mu ofre na akonta de to na mu akonta se akonta se mu aka edu ama mira ho na senka se ka abeka kire me kura na nka ado o mako me befa wunu aba ni monyamu a wahye me Asante abenwa kase ati sei me ka me se no wansi e beka se utumfu akonta ebe from so tumfu akonta mesrawo nkwala andi odi sika no ebe ye bia aka kire onu aba se mese mapene so fako oko obo onu aba mane afa ne nkwala no miensa odi akọ besia betu Asante maika onu aba no ma akodi tete hodi anko asum na ne yira woni na wo ma wo bi wu ama ne madina de ne ma no obi ase ontimi nhwehwa anye papa no otu aka na nche ene sika betipi Asante man nti o hene akoje ne ma odi abafie oba no o ka kire ni nuaba se ade a mi nuaba wa ye nti masre makonta se frinde sabre yi ko se mi wua se wan so minsa anfa man ko kire wo wan so minsa anfa man ko kire wo hiane aho kire no nti wua nuaba wo man enfa ma kire ade enu na de ejadidi eba kanfo ye fam man be ye wo faase na se ye wa anka wo be ye ne sei edika nuaba mu a waboa we odi adidi be kwa akoma abatu nuaba na ede no bakoti aginamu no atwene nyesa Asante fo no na yenimu de na nanum nim de fritete na sabre na esi ginaye no na ye awekofo ena idi Asante abenwa ene ma aweko akonwa ai asansa fo no awekofo edi akonwa na bepem ne akona fo dibio Asante akonwa dibu mamu so akona fo so ayebi
enye no nko busua no isan ma no bia ne na busua firi mu nti na wodi ade a wo ba na wu a wodi ade nti foku bibiri abedibi efiri saa bere no ene esi gina yese akonya no mfiri ho ayokofo mu ho ensa nkodi baabi bi se ayokofo ne ma o ma kire nuado ama yenkontagefo nso abo wo mu chidom efiri saa bere no ene yebedi ofade enjinya sa kanfo ya junu nyajuma se di binu kansa sandefo de da bia ye ena ofase le bedi ade minia yenkan du wachira wo se agoro na de medase mitja show na na chirem de ntia ofase bedi akunya wasante mem eye oyoko no side no de ntia yesi otumfo efiri wes na ofase ye dan emedia de na na achirem subscribe like and share na na o kasa kakra bi ketwato ma wo so pega nsa ndaze nanka dwumadie no de ba bia na egina ene de na ye ka ho ansem ene adidi yese utimi do ba edi ade eye saa na wo ho ene nka ni ye hihye dwumadie no se so utimi do ba di ade ebedi wo faase efuo samu nyina chi no ofaase fuo abobusua pani udi abenwa wabusua pani eni ntintiman a okura wo na otwere no yedi nananu hunu se ma no eye bidia na wo mo awie na wo mo awie no nso na ye ema afamunti na ama nkwala na awie poye enti eni monyam hye bi wo ho a nananu boy ba bi te se bantama hene ema madwa nyese me mana so odi nti na ese me fo wo mu obo ma madwa ma wo mu atipimi ne ma madwa enti se wo kwa himfie baabi ya ka busua pani ne ya ka ma madwa ahimfie bia ma madwa wo ho fi se na nan mo mbedi ade ko yi ni nyina no ma no wa wote akonwa so bia no wo mu nyina ye wo dia wo na ahwe wo mu ana me ka cho se santina yete wo ho santina yete wo ho eni se bresem no wo mu nyina na ye beba ho ni abe pone ho na yesre na nanum ni atiefo se asante madi wo wira na kasa de esunu bia ne pen na obatu no woni fi se bibi kire wadwene na hawa yesre mo abufu frɛ na ye nyina ye nche ho adwene medawase obia ne pen na obatu no ofie enti kasa mu gwa hodo kasa mu nkyire mu gwa hodo onti bibia se na naso wo ho o nkoye otimo mu nko ade bisa obusa e bekire mu ye de dwumade ebesi ha da sene mechicha besa ba na ase ne de tete obi ka tete obi che na ye dai asan abro ebe mu nkyire mu abakwa sembe na opese wotie de na wotie ya wante ase na na bekire mu obato mpanifo ye kan abi mu ne de bi to no kotokum ene ne ye tie bi me da se so hweye